Alright, go. Stardom season 4 audition. Eno na edru so no. Semuhu season 1. When you me be show, see I will tell you. When you me be show, nyakuma. Obe show my wedding wa dance. Season 2. Otuni wa me deno. Ena season 3 no. Na enye easy kra. Say ye the season 4 no ahihye so. Audition na na eguso no. Sa wo ye oba, sa wo ye bema, sa wo ye panyini, sa wo ye akwada, sa na ositie bia no. Sa wo talent wo mu, na obetimi atonyom, na obetimi adiasa, na obetimi aye bibi bia wonim bia dia. Ene bomodien na tutumrikai. Ne bra Kumase, Kumawu TV premises ahojo. Ne beje o forms no aye 100 Ghana cedis. Audition no aye Saturday ebe ya. Anopa nondo pepepe na ye de ahihye so. Wonsu betimi ababi na fe talent bi a show mu bia no. Wo be yi ade a kire Ghana for. Frɛ numbers na egu screen so no sese ya. Na ye mpo nkyeremu. Mesi aye Saturday ebe ya. Memenda edi anim ya anopa nondo pepepe na ye de audition no ahihye so. Ye wi a na fe ye de main show no so ato so e de amamo. Kai se Stardom dwumadi yi sika bafu eda so ene akyede bebrebe ena keka ho. Eye Stardom season 4 ebeye butu